Kojo. When it was a kind of control, I know what it is. Chassis Anessa. Na me koso aka mo sese obi a wo ba bia wo gina chi obi a no adaroma bra na bechia na fe so o che bia ya ma ba bi ntina na fe ya ma precious no no isemo a kunyan kakra ka bia no mo man nya bia no ma enya ma mo chia no na o che bia so a preside mo kwa ma so kwa so kwa preside eda watching no like this watching na papa Michigan Council so obeduru ha na Michigan papa sabodi mo masema da je sema beje busun ya wu a se de tibia ya de a obra kakra bi obo bia no ni na be di mo dance na bibia no se yi owo se ye badintuo ana se empo aware mu no de tibia no Bible say ye fa asema nti yakopon ye dika na asema na asase so ye asofo na si asase yakopon nam e wa asase so enu nti sabri a asofo ha yi Bencher Mokra na Beja Casamuno Osofo Suwa na Odiashi na Mensa Rubia Yakabia Yadibetwaso. Yamini pa Sabi the Kojo. Yanyan Coupon, Yadi Emotion, Sir, and Ray. Una way Yamia, Yenyo, and Yashi. Yadu shall see, Yawojidi were a shell who say do baby. Nemo Yampai for Yaba Coupon Ray. So the boy at home by. I'm a Jumbi Akoso. I'm a new repay. Nemo, dear yen per se about 2 years in brain say the Cassia call Mike a ye. And we knew we at 2 years. A radiant de man in Paris. Nedi and Mukai. The Nina Via at the Asida in the Cabia. A remote in Punko. O Yesu Christo. Amen. What's the mini back? What's the mini back? I'm washing a mesa. So now, met the woman, you are not stressed. Then I yasu, na yan shed the Elcoso na fi, your mom, you know, so a papa for fair, so grass or you. Also for a bomb by a year at the 20 Ashina Mesa, I will be the dear. There's a meta of your food in ID. Me charmo grano. Namikawa said, me or MC, I'm any DJ, I'm in the DJ way. DJ Eddie Miankasa, meeting the Miansa Sama, a friend, tuberculosis. Mr. DJ, you don't want to go to my wife and the woman at that form. So, Baswa, when in our appointment, men complaining, DJ be to Wapabiano yet. It's when in our maybe a cocoa, maybe 2 a bit apart. And the video knew me as a beer, and you are very now. I don't compare DJ and video good chain. I just Judy, why? Is that count papa? So, 2 months was said about 1 night to mediate a cost of Uniapa and another form. For your mammy, Tiawa. Dear mammy, the more papa, no more shedding so white. And Yambasa, and Fanasa. You, about penny, may you about penny, I make house at your Yankasa papa, opening your poodle, penny your poodle, so our ha. Penny, more papa, now my mouth shedding from our Yako. You. And here walk Nana Frua. Oh, Miami, dear money. More about some open square. And Frua, some after your opening, Henry Yako.
Emrinyako akunta se wa o pijansa bo sama akunta bo tira mesrema enkunyana yede bae no enkunyana ashoto kakra nti wadaroma se hawa odi ebu odi pijansa bebi a wona na watna ho amai fi se ye enkunyana asawa ha de masipi se matia se sa ho me akunta ensoso no akunta nyako yo ena yewo anti ama kwa diama mo kanso na tiechira no diama nyamisha baba yo madam Linda also all the way from Ghana Mama Linda away Mama Linda also na tiechira mama emo baba yo opening kwami esiru yes you do ishira kan ba opening kwami esiru enso no okay yo opening esiru efiwa na yo madam Amapoma, okay, mame, memo transit, so open so bra. And you madam Yvonne Prempe and so Yvonne also Makawa. You, Madam Awufima, over Tamba away, also a watch or transit. You, often everywhere now, your Ata, and so also be Jata. You. Sabina the cow say Reverend Johnson and Aichiano your apostle and so Kamwa almost in Dizo and Santia and Yabama and Nanayao and so it gets sa Braco Rome in Chiankama Omunya Baba Lucian Damasi also Masamada yes a moba now about the jump Ukumani Lucian Atlasia Lucian and Shaba Papa. Yo, Mrs. Cynthia Maya so so onye ni mu ha o de o chire ha atisi na misha atisi so atase wo chire ho yo le wie ni enwe afenso support ye afi ye wo openi kwa me da ko miam papa openi kwa me da ko nso na wo ha no openi so atene dwa yo obi a wa ba bia akonya da wo se wo ba na wo ba chia na owia obebebi ata na afi eba ama resio ama omo nyina kwa ba so kwa so kwa bro osia da mase all the way from Ben na me chira mo say mo so mo be sio o so ko o yimi abe ma mind na eyi ase yo na afi obinyi kwa me enso ne yi anti akusia brago ma akusia enso ha sa on so atase yo o brother mi am brother Kofi Body Yakufi and so the teacher, let me share a bro. I'm telling that from Nepapa and that from Nero Kimberly Darko and so. That from Yabi, yo, Madam Christy Boatin, so TPC. It was Luciandas, Baba, Luciandas, TPC, so attractive. And yo, Madam Rita Ajiman. Madam Rita Ajiman, and so Rita and so and the tea in Sabon Kumsu Hay. Your Mrs. Josephine Jebby, the names were Medua, Media entered Media over, and you walk Marvin Darko, and so a tea. You and Afi Mario Darko, and so and the white law, and Afi your Nana Anchi, and so will be a yo, Nana, Makwa, and Bokans, Misha, Papa. Yo, Nanachi, if you are not free, your Kojo, all the way from Bremen. Kojo, all the way. Josu, Misha, Makwa, and Bokans, Misha, Papa. Josu, and Abba. Yo, I can't say, but appear and so they will say, Quaba, some Bokans, Quaba, Shandasi, Munya, Quaba, be over the Islam count, says happening also as say about here. Now, about what to be Islam count, some Bokans. Will be a one, and it was young Kafua. The year seen now so on a year, now ever born on a year. One night it was a penny or sake of Yajaman. It was a penny or sake of fee.
Abusuapanyin pagyansa ne hwɛ sɛ ɔwɔ ha abusuapanyin atena dwom a ɔno ɛna yɛbɛhwɛ n'anim na yɛaboa no na ɔyɛ yie no ɛwɔ kwan so koraa ɛno nti sɛ wohwɛ akyi na wohwɛ a na wohu sɛ ɔpanyin Kofi nso ɔsɛ Kofi agye yɛ nyinaa anim no wɔno ɛna yɛhwɛ n'anim ato abɛso no a ɔyɛhoa ka no a saa bere deɛ ne kunkani agya no hɔkɔ yayaaya nti wɔno nso wɔn ne abusuapanyin paa tete na okunani ne yɛhwɛ no a na yɛhwɛ na mmoa bi a yɛbɛboa no ɔsrɛ wo ne yɛhwɛ ɔba okunani na yɛmfa mmoa no na mpanimfoɔ sɛ tefu ni hɔ a apagyafoɔ hɔ na bɛrima no kɔ a ɛyere ɔwɔ hɔ mma nso wɔ hɔ ansa na abusuapanyin ne ɛdɔm a aka ɛwɔ akyire nso wɔ hɔ abusua ɛwɔ mu nyinaa kɔ abaabɔ ɔmato nsa Tum or parliament, Nana and Wakapa, what old dom. Yo, Chakra, somebody can cast a Penny or idea. Sabre was a penny and Chakra, or Nano December to ya. Na, and Mobia, which are penny here, Sabre or Noakasa, Penny for Kakum, Latin Coquelum, which are penny and Casa to ya. Na, Sabre dear, and Mobia, Hiano, so one way and a yard, or one and seven, William once or which are penny so much wanted. Mr. Sabre, when you're so be up an old Yamachia, so you may and need an from as soon as any song. Now, on Tia was a penny, Wadarma, maybe you are winning whom young in our house of money. Let us see. If it is Siano, I see that, and I would remember say when you're on train home. As I say, a bra. Yes, and a papa will be brave. It's no one fan chain. Over him, only and I'm not a conya. They were one power. As I've opened for any adolfo and mark any of us for. They don't want to be brave. Say a friend, only Australia, no more back. Ever be jamming, say I brew him. Me and the Juna, your friend me, or penny, or say what? Obey me a friend me, or penny, Kofi Sajimai. Ning now on Kongma, no, I was so. O friend me, Majesty. Mean who baby and mean friend free. Obey for me, my aquati. Oba penny. My uncle actually say this is brand say if free Musa Yana ye I reckon. Na minim said yes it here because my copper ban prino, it minim said yes it here. Toba hima shedding what for any two Unqualano for any two Unqualano, never said. And there be when the bit as Unqualani be watching. What? Shedding. Eddie. Eddie see such a Jamasi amount to Brandon. Ah, what Malcolm would day a Pakai, a basic room. Now, to me, no chair, in a more disappointed on the crowd and waiting for your son. Only a jar quiet. For fear and twata. For fear and twata, Yabetian say. Kojo Darko Michael ono so ekoni crèche Kojo yamo yako sese mehwe
Unuano no na fofo a wo no omokọ no omoba omo nyina na abetwa esi hayo na ebra bi se esu a nipa bi nti ase na so so wo ye den a ewo eka ya brabo ho se ye pew se ye mpew oka ho se ye na nkasa aduma kuma wo ni di so so mu dududu ni di dede ka ye be hunu dia nanka ya ni no menim so obi o bia obeye madwene se kebe hunu a ye nyina be fa empre belt ne friend dey came nanka ya chan na so hunu ba bia de open no ye de we nyina achi no asida ye de be ma twedi amponya kopon ono pen nim de o ye ono ne nim de ntia ofre ye ba ye ofa asi ye nua no sa bre we si yeah, you're teaching. Yeah, you're ase. Oba hima, the enti America so makọ aba pre no. Ebre bi sun ye no. Nanka se menya. Nanka me huri free so aba hwe fom akọ. Nanso so me di mani to nipa ba ko bi me ba. Na wo ko no ba ko pe na be ka no. Oba ye den. So ti ase. Setting na fo ni to and Colani, Yanko Ponchita me back with because I know no one every young yes. What? And he said, enough from sir. I threw baby crammy continue. I may catch and say, Netting Yanko Pon to a hole. Say Yanko Pon or what? Come, I mean, fast out for him. Nancy Suno, a woman will make him say the Yanko Pon, dear young Kuan, what ye? And two pill, dear, or the Bemo piano, no afamisa. Okay, we only tell me, Memma Obia Quapa. Dear, your copasi, so what demo, a free baby, I'm Obia Baby Drew. Naming himself, no soon I'm Quamo Moba, Jordan Punya Copon, on yes, and for no form of remedy. Na say. Minim se ni penny na betumi atena ha ama dwumadie no akwa awieye na sebre no so se mo free ho aka akwa twede Yakobon onimu anim kan na ba bi obi akobia no onfa no kodu jojo na mewie we no afi na mede made so ye betum ani monhwe onma monhwe mitire ho Timo ba sha mana za tutu bi da bi minim se mo hwe mana tutu monya matom abusia pani asene abusia pani adanse aprochire de gina bi gina wa wi se bi emu no bi gina ha bi ye dede nyina ni ode ne mpaboa ahye enti no ma no den o se kofi so wo ho dia hwe chire ma me ni enti na bi gina ha se mo adaroma minim se mo hwe ma titiri mu ehun tutu de tutu aduro no eye monya matom na kakra bia no a ebeba bia no kakra bia nsa o hwe me nsa benkum ya abrantie ene obey de wodu beba bia obeje ni aje ni adamasi mikobi manka bi Misro, any one coby cra and kaye. Waba bedru, was so my vetnasi, my head depend my chair, my uncle table no, any obey. Wadaroma Munya Boko na Obia Elsha say, Obetraneni Ashe table no. Now unim, Jordan Punya Obetum su papa. Ego boto biara ubeyi ntoboa no e de aboa ye especially ma no mo ba ga kase no de munyi bi na mo fantum na he obetom su papa guso ama bag na ye ma amen Yakobon be ma mo hoden na kina Yakobon ya adomo a mo atimi asori e de akọ adwuma na me stresse twedi ampo Yakobon ni mo ani mo kan si e free ha na yakwa
ɔbaba bɛyɛ kyɛnkafoɔ na wɔde mu akɔduru baabi a ɛwɔ so ɔmo kɔkɔduru na sɛ adeɛ kye na sɛ akokɔ bɔn kokuro koo a na yɛ asɛnneɛ abusua panyin wɔ adanse akokyere ɔhene mɛnsa ɛne abusua ɛna ɛda mo aseɛ na Kojo yi maame mfa asɛm baako ɛmma no wɔayɛ abɛwura bi fi ɛmpanyin se yɛduru amanfo so a ne yɛaka yaa no Kojo wokɔ no mesrɛw wokɔ no ho maamboa toma ɛne ne ba Dorina ka kyerɛ ɔmo sɛ mese me ne me ba yɛwerɛ mfi wɔn wohu afi akɔnadu ɛne ne ba Dilis ka kyerɛ ɔmo sɛ me ne me ba mese me werɛ mfi wɔn ɛna megyina obi a ɔwɔ ha biara na emu nso so obi a wahwere di kyerɛ biara Kojo mede nkra na ɔma sɛ wokɔ a ka kyerɛ ɔmo sɛ obiara se ne werɛ mfi wɔn Nyankopɔn hyira mo bɛda wase wobɛtumi ayɛ deɛ kyɛ saa bɔnsɛm abusuapanyin wei deɛ ohia mu sika deɛ nanso sɛ na ɔkae no yɛmba mmiɛ a ɛte sɛ yɛ na yɛde nyamesɛm Awurade asɛm ato hɔ de atu yɛn ho fa nti ne nna anwummerɛ yi menkasa nkyɛ ɛsɛ yɛhwɛ Awurade Nyankopɔn aka nsɛm bebree akyerɛ ɛsɛ yɛsɛ aberante yɛ aberante a som Nyankopɔn mmerɛko a ɔhoɔden Ecclesiastes chapter 12 verse 1 no akade biara yɛte rip biara yɛba asɔre yɛte yɛba ha so yɛte bɛne asɛm a mepɛ sɛ mede tu dwa a yɛhwɛ ne sɛ yɛhwɛ ayi Matthew homa yɛwaka asɛm bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛde tu yɛn ho ɛhwɛ Matthew homa ɛtɔ so ɛnsɔn na Matthew chapter 7 near County verse 13. Or say, enter through the narrow gate. For the wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate, and narrow is the road that leads to life, and only a few find it. Or say, "Kwan no bi wo ho no mo a, etetete. Nipa nam si yo, yekosa. Na ewieye no, and the distraction never. Ewieye no, amfa ahotomba. Ewieye no amfa nkwamba. Ade ɔsɛyɛ ɛna de ba ade yɛ kɔ ɔsɛyɛ mu na megye sɛ obi ani ha no ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛsɛ saa na ɔho twerɛ kronkron no aka nti ɛkwan ne yɛ mmienu mene wo ɛho deɛ ne yɛbɛsɛ fa so ɛkwan ne yɛ mmienu wo deɛ ne yɛbɛfa so amen deɛ na apɛ sɛ ɔfa so yɛto aso a ɔse yɛnkɔ ayi verse 21 no ɔsane se ɛnyɛ obiara ɔse me sɛ Awurade ɛna ɔbɛkɔ ɔsoro ahemma mu. Not everyone that calls me Lord, Lord will enter into the kingdom of heaven. Ni obiara bitiri sɛ nyinaa obiara bɔ Awurade din sɛ ɔkɔte ahwɛ sɛ Awurade sɛ ɔba yare abɔ mpa sɛ Awurade sɛ adwuma bi na akɔpa sɛ Awurade obiara bɔ Awurade din
Kali Nigeria. No, see, in your obia or casse or frame say, a radi. No, of course, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does my Father's will, who is in heaven. And in the honor, what try a choir, I was here first. And you'll be just a wow, we get the Jana Petty. So we're the Jana Petty, dear, and the Jana Petty in India. Because you'll be because you now me say me to home bunny or me would you do to home bunny. Or say me bompire me start to be suma o nyankwa no yare me start to no so no to no so. Was if you so kona mi mo. Ready as mo kan. Was me ni mo. Nti me no bia o ka se ready. So you suffer, so you suffer. Eradi ni eradi. No bia. Ewiase ma ewe. Wa che nema mi no se kwa bia mi no. Wa ka say enye obi a o ka se eradi. Nti na che obi wo ho a o ka se eradi a. Obekọ. Amen. Na Yesu so a yenti mi aka eradi no. Na ndi na said yes no. Yes so yenti obekọ say. Sana eradi asamuka. Enyina yo bia dance for. Enyina esi da. Na dana yesi no. Yesi no say. Was the fatum or ye was say as he said obia o si dan. Na o si dan o si no. O si ni abotaso. Na o si ni abotaso a. Ehum tu a. Nsuo to a. Eti ni. Ego bia. Memo so wo si na hwemu a. So wo si na hwemu a. Asrochi ne bo a. Nsuo no to a. Bepia. Amansa man fatu mu na. Na wo si dan. To betimi di material bi esi. Nya padia marbles bibia. Na mom no. Foundation kwa betimi is wrong. Memo baby wo si dan no. Ene. Wo betimi etu amanako. Na wo si na hwemu a. Nsuo no to a. Nasa from one boy. You better me foundation. You say when see me botaso. No because say mercy me dan. What botaso? Na matume bo. Na mercy ni yie. Na me ni Yesu abetina. Na mercy me dan. Nsuo to a on fa ho. Ewi agba on fa ho. Vrama fa on fa ho. If you say we see mo botaso. Someone be jamo name. Ehifa and I will see. Or see who see me die, no see die no. About that swap. So see them media. Where are you putting up your building? Are you putting it on the sand or on the rock? Before the storms come. The word of God says, if you call me Lord, Lord, and you don't do my Father's will, you face the storm. You will not enter the heaven. It is just like somebody who is building. We are all architects. Every life we live on this earth is architectural life. We are building. And where are you building? How are you building? How deep is your foundation? And where is your foundation? Is it on the rock or on the sand? If it's on the sand, then be careful. Because when it rains, when the storms come, you will not live there. You cannot live in a house with
with your Lord, a fallen house. That's we study in a row. So, my brothers and sisters, the ways are two. There's a narrow one and a broader one. Which one are we taking? Which one are we taking? They're building two. One on the rock and one on sand. Where are you building? Remember, he says, not everyone who says, Lord, Lord, will enter my kingdom. Unless you do the will of the Father. And what is the will of the Father? He says, love God with all your heart, mind, soul, and whole. And love your neighbor as yourself. When I was sick, he didn't visit me. When I was in the hospital, he didn't visit me. When I was thirsty, he didn't give me water to drink. When I was hungry, when I was naked, he didn't clothe me. Love your neighbor as yourself. And do it. Bon, ça m'a blessé.